sana him ne sa she Yesu ani bonyam ka say Yesu yeda wasio and sunya fa pilgrim through this barren land. I am weak, but thou Almighty hold me with thy power. Obi an say no. Hey, guide me, oh, thy great Jehovah. Pilgrim through this barren land. I am weak, but thou Almighty hold me with thy powerful hand. Hallelujah! Obi di asashe Yesu edibonyam. Hallelujah! Hallelujah! Ade Yesu aye. Say, amazing grace, how sweet the sound. Hey, that saves every wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Still me redeemed. Hey, amazing grace, how sweet the sound that saves every wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Oh, hold me with. Say, and you be a Yahudana. And you be a Yahudana. Ayona Mosasue. Ayona Mosasue. Ayona Mosasue. Ayona Mosasue. Ayona Diasa. Hey, Diasa. Ayona Diasa. Ayona Diasa. Ayodana. And you be a Yahudana. And when you break, Messiah to walk up, Messiah says he's coming down today to perform a miracle. Hey, for you and I, now Messiah Adam Nana, now come money as a man. Hey, very far from the mercy, but you give me opportunity to worship your majesty, to eternity, to the holy Trinity. Hey, angels are singing, seraphim and cherubim. Walk to no, then come here, Adam Nana. It's so Makutuni Bia, nobody did it, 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 nobody did it. It's so Makutuni Bia, nobody did it, Rama, Namakasa, Iwe, Namisasida, you did not mean the power to say, Iwe, Namisasida, Iwe, Namisasida, Asasida, Iwe, Namisasida. Be quiet most above, be quiet down below. Yeshua HaMashiach is coming down today. Say, training is say, Kubo for you to do. Hey, what do you do? Unbreakable. Now, Obama, so Akasa. Hey, Obama, Yesu and Nibonya. Angels are singing. Seraphim and cherubim. Walk to no, and can you make Adam Nana? Miss so much to the bee. Nobody did the Ramane. Yakasa, SEDAR, bounce. Hey, you go. No, Miss SEDAR. You go.
Pega un saniatinho. Ansi, ekenyansi. Ekenyansi. Anopagi. Oriana di fufu. Oyo. Ekenyansi. Ekenyansi. Ibaribasana. Ekenyansi. Yami fufu. Oriana di fufu. Jesus, I don't pay. Oh yeah, me no go, and I don't pay. Oh yeah, you pay. Oh yeah, I don't pay. Only Jesus. Oh yeah, me no go. Oh yeah, what's that? What is that? Oh yeah, you pay. We somebody we want. Yeah, to say. Me pay. Mission, to say, Kasama, but I was standing to say, Jesus, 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 sit down, Kasa,
Yafuo. That's it, Yama Wusuda. Oh, Yanimunyama Nimunyafuo. Yanumyafuo. Yopaja Wuji. Oh, Yatsumi Mutsumidifo. What on Marina? Yabayo. Oyinia. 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 What on Marina? Yafafa. Daddy, Yabayo. Hey, Yabama. Anopai. Yasushana Yahudi. No one to see Kakania. Yaniso. Yadia. Yama Yaniso Pasha. Sidama. Oh, Yama. Yeah. Wokumono. Chukama Musia. Oh, Muchata. Oinia. David Yanina Munina. Yatusa. Yawamikudi. Osa Tadi. Nani mosloti sa oja srama nani teneti sa oja woni futa onya mi bania ipalada onya mi bania anopai onya mi bani nani oyawu ayama wasaye oyinia Damaribai, you're from the war. Wakasiai, you're from the war. Wadeno, you're from the war. Tudamunata, you're from the war. Oh, Damarimada, Maywaya, Daddy, Mama Uswa, Mire, Yabasawa, Oti Wakura, Notisa, Oh, Yarabi. That's what I did. Why cannot you
di kind. Our bosom krono. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. Yimu handkerchief from a roti. And I am 7th September. Bosomi a toson kron. A radia hobai. Wabo oma hobai. Wabo wejuma hobai. Where you were free Kwanshiamo. Where you were free Owuomo. Where you were free Diaponimo. Diaponi also so yeah. A radia oma hobai. Him handkerchief no ma roti. Yim handkerchief no roti. Ati asifo bi wo dem ha. Ati asifo bi wo dem ha. The radia upon the mahopai. The radia upon the hopai. The radia in the floor body for the same. Diaponi. Oh, we are there. Yaritaho. Oh, said the Marati. Yet the Marati. And now is 7th September. Bosome Polly, and Kono Abeto. Yanni ni pebi na shafi yase. No omo wo dibia chen yen. Omo wo sika chen yen. Omo ya adehye chen yen. Ebi ewuwu. Ebi aye yare for datem. Hwe kwan ya Awurade afa so aba ho ban. Na wahu bosome a etoso nkono. Hwe yare ahodo a ebobo wo. Ya mu bebre nipa tu ho kwan. Nipa hwe nsangu fom. Nipa kanome go so. Nipa buru tenua. Aso Awurade man nsa so. Enti David kan Psalm 124. Senya Awurade. Wase emana atamfo sori tiame. Wo wona bufu nanmu. Mu bebre wo call wa adwuma mu. O shop na amanfo de nuama begu ho. Emu kwansie, emu moto, emu nuama. Anso Awurade amana anya adwuma. Yes. Pejamsa, me pesa me ma 2 minutes. Father Awurade asese ansa ya ma wa hu bosome a etoso nkono. Just thank God. Lift up your voice. Let God hear your voice. If not God, Senya Radia Yawaya. And ya Radia say Yawan. Or no power with Juma ya 400 miles. And no be Juma ya 4 woo. Ya dia share a Juma Rana son no kono. Madame Biakure woo.
master bi akora ewu ene bridge bi esi obi yire wu obi kuna ewu yeso no no kun no obi ba ewu a osu no yeso no no kun no obi anya accident obi nya telephone call yese oba no okuru no wo Europe no de wo Asia no de wo America no wo wawu stroke bi ache no ta ho anso awurade abọ ho ban awurade abọ ho ban bia wa no dana se kanfo no yi awurade aye da awurade ase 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 Oh my Israel, Sayaradi Nawaya, oh my God, Sayaradi Nawayo, and Yesu Nawaya, oh my Israel, and Yaradi Nawaya, and Yaradi Naya, and Yesu Nawayo. Surround the world, Radia. What a menina. One more time for fire. Hana mama wants say, Yakira Johnny Sanuma. A prophet is so funny video. And a video, and a dear Yadia. Yadia Yafana, see. Come on. Any abuse, Yadia no nyama ma awurade awie osumi bia na emonsem osumi bi ena obi ba obi kunu obi ankasa tuka okra sa okwa ba wa ama enti Psalm 37 verse 5 say Ose yemfa yakwan no share radensa ye bompa ye yusu 10 minutes abompa ansa na ye tie nyame asem ye bompa say ye pagya bosome September yi aba awurade nim ade boni bi ewomu awurade manem paro wa one yesom o Facebook wa wo hwe ye ewo SOMPA TV utie ye wo SOMPA radio baby bi owo bi abie wa no bompa ye se opagya bosome nkono ya ba awurade nim ade boni bi e wo bosomi yi mo de tia wo de tia ukuro de tia wo yire de tia wo adwuma de tia wo aboafo awurade pengoma o wase yense bronsam kwan na obedwane o se therefore we should resist the devil and he will free from us. Open your mouth and pray. Pray for the man. Prayer cover in the name of Jesus. Pray. Ikapala tu seteleketo rapa papa Bompire prayer CEDAR Safo about Radianim. A free children's ministry. Ekosim penyon for so. CEDAR Safo baby a wet 2 coins, school dinner copy baby, a Juma dinner copy mine so. Ye bompire sabo so me, a radimo obia home by radima de bonnet and 2 bibia.
de bibinti wenti me ama sɔre de ɔyare ye bompa ye e de asafo na hye Awurade nsa bie wano bompa ye sa ade boni bie wo so me Awurade pengo Awurade pengo Awurade pengo pala to satayaka raga da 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 ya da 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 ya da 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 raga da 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 pala to satayaka toyaka pala da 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 pele da da yaka ra pa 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 pala da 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 ra da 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 ya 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 da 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 pala da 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 pala da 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 ra pa ya ka toya da ra da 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 pele da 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 ra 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 da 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 aya da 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 pele ka toya ka ta ra pa pele me ka pala ka sa pala da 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 le bra da da me ka pala aya me de me ka pala da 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 aya da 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 ra ga da da ra da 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 ra da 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 ra da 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 ra ga da da ra da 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 aya da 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 pele me ka pala ka da aya me de me ka pala da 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 aya da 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 le bra da ya ma ka ta ya ka ra pa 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 pala da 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 pala da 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 pala da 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 ra ga da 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 aya da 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 ra ga da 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 aya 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 da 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 pala da zedede. Amen. Ye Jeremiah chapter 29 verse 7 so osi ye mompa ye ma oman asundwe ba oman mu a ya ye tim no yeso ye benya asundwe economy ne peja wa owo mu osikasem be ye economy ne sey a ebekam ye bompa ye apeja oman Ghana ye ka che Awurade se oni hini wo oman no so efre ye president o se edwa so kosi ne mpanyimfo so ehemfo wona odi tubin abanye dwuma ankorankora dwuma Awurade ma na basa so wo man no so obonefo no hihye ye bia de be ye moja hwiegu esan ne musuo se esum bi bedur oman no Awurade mpanguma ya bosome wo Yesu demo bia wano na bompa bia wano na bompa kala da da zintala babo rapa ya kutayaka leda ya da bakabala ba raga da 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 raga da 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 ikala da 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 raga da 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 ya da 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 raga da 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 ya da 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 raga da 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 ya da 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 ikala da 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 raga da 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 ya da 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 ya da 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 ya da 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 raga da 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 ya da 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 raga da da ya da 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 raga da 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 raga da Our seminar or tenancy on Bible Empire Chatu Ayabo Bible say young fire quencher Radensa young fire hunter so no obey or the bosome or the Sheradensa sa quench be a winning baby be obey to car more mobile through flight while be through train baby be a nam ye ma eco school or school bus is small. Odo obako just school unim de wo ye bompa ya peja bosome wan kasa o se nyankopon o nhira o mo wajapade ho ban sika ne dwete ye Awurade de a o ma obi
omie bi akwema oma bosome nye bosome eye bosome to so nkono the month of delivery Awurade ma enwo apomoden Awurade ma wo adwuma onwu sika onwu bambo ade papa ena emra bi wan na bompa afi emra so se yetie Nyankopon asem fa onipadua nyina hye Awurade nsa ose na asem emma enkokwa yese asem no ebeye adwuma Awurade asom asem no so emeye. It's time for the word of God. Yes, invite the Holy Spirit, our teacher, to teach you this morning. Ose hon kronkron ye kyerɛkyerɛfo to suffer and say and there omrana ombechirechiro onam nasem so ombechirechiro osoro ne asase wura ebra so say yetie wasem a odebo wiase epija ahwefo ne etiefo nyina ba wawrade wanim nam wasem so na fa hyira he obonefo ne hyehye ye biare de Awurade pekumaye Awurade kasa kyerɛ oma na omanye nhyira ye ne yesre wo ya gye nkwampa Yesu Kristo pɛ. Amen. Amen. Na bawo nsɛm baako ma otumfo Nyankopɔn. Mama mwanenje esemo biom sɛ mama mwanenje wa Awurade mu. Na baby a wote a wusun obi nya wo so aye ena oseno obi wo sika chen wa onsoso wa pomoden e chen enti wa wo hwame a wotie me a eya wo se nyoma nyina asɛ no ena me ba be ka kyerɛ wo se bibi ani ho a asɛye. Amen. Ena wo befa otwere dua no eya wo pen na wafa ojota no na o Bible no so ebra so se yahwe nyame asem a ode bo ni wi asem ena me no kasafa enedaso ho eye hope me no kasafa enedaso ho wa wo hwame a wotie me ya wo se enedaso asa ena me ba sa me ba be ka cho se enedaso bi ani ho a asa ena me ba sa me ba be ka kira wo a wo hwame a wotie me eya wo se wanyini dodo ba bibia waduru mpo de wo fie no ekọ animu onyankopon fa mfie nye na de onyankopon hwe se na asembum ena babam enti onyame asem a wakamfa wo a wo hwame wo a wotie me ho no sa asem no papa ena Awurade behwe se ebebem. Amen. Obi hwame obi tie me ene bimpo ntime mompa ye bim senya bi sori anadwo desio mo bompa ye ebi fa Bible sua nyame asem obi ba beda osua nyame asem obi soli ahomache a osua nyame asem na wa bompa ye na wa pie osema bompa ye na ma kenkan Bible na kenkan so bibi papa ni ho a mensaka pie na mani daso pie me bo ho paye no mensankan se won sanya nkan ya na no nkyere se onyankopon onyema ose ode enna ene mbre ene ye na ade na se wo kan twere sem na onyankopon kasa kyere Abraham onene kasa ewo Exodus tie nsem no yi se okon no ye ono Awurade kon
enti dia me pasa me ka kire wa wo hwam ya wo tie me ya wo nneema ni bi wo ho a wo ntimi wonim dia no nyansa wo certificate wo sika wa ho ofe adwene kuta wo nyina wo ntimi fa anye yese nyankopon na beba be ya ma na onyankopon no ono ne bremu e no beba be ya ma enti ya bompa yese Awurade ma wo mbre no ensoma me Awurade ma wo mbre no ensoma me enti kan kire obi a owo wo nchen benkum ni fa sa Awurade ma wo mbre no ensoma me Awurade ma wo mbre no ensoma me Awurade mbre no so betimi aso enede ya ebetimi aso bosome ya ye wo mu ya ye wo nneema ni bi wo ho a wan kasa udum nim de no nyansa ya enye yie ene de me pese wa wo hweme a utie me ifri se Bible se emra asuanfo no te epo no so no amote po no so na asroche ne bo na nipa ye fra ne se Peter Yakubu eye James Yohane omo ya popofo afri omo nkura brem engineer mesro se hwe microphone no ma me esra omo ya popofo afri omo nkura brem omo se ye di yenim dia yenim biara aye wopo no so se anka asroche no ebejai anso se asroche no bo na ebo na Awurade ba mu no Bible say Yesu kasa kire asroche ne say hey asroche ye din and o say epo asroche nyina te din and asuanfo no bisa won ho say onipa ben kura nie and o kasa epopo tie no ena me ba sa me ka kire wo say o som Nyankopon na o te me kasa kire epo o kasa kire mframa o kasa kire ehum sa nyame no ena wo som no enti oda so ewe ne da so minim asroche bi a ebo minim ade bi a wonemu aye o se Nyankopon ntimi nye ene se Awurade nya ba mu se pe o ha woni nyina to atwa ene Awurade mmere ma obosome amen me se bosome nkroyin Awurade mmere mo ma bosome nkroyin Awurade nkasa ma ene me kasa kire obi a watensem bi a na ba mabuo ne nuama bi asai ade bi afre ne nsa na ye ne se ade na afre ne nsa no ne nsa nka biom me kasa kire obi a nipa bi esre wo me kasa kire obi atamfo bi asore wo so me kasa kire obi a ase wa bregu o mere nwuye yes me se wonya dan o mere nwuye yesom Nyankopon a de ase no wotemefa wasan aye ne yie amen sa Nyankopon no na wosom no wo no udimafo no de odi ama no oda so te ase yes onye nwuye enti mo ya mo kasa mini obi a no wo bi Awurade gina wachi se odom berema a ne hu ye hu o se men kan kire wo a wo hwe me a wo tie me se wonti watifo nyina ebeto hwehwe ase ene ade bi asolieti obosome eba wiye me se ade bi a esolieti awadwumasem wawaresem wasumdwie ukọ wo na yeso a wontime nna Awurade be ma sa ade na aba wiye bosome amen uni gidie nti wo amen wo fom amen ene eye first Sunday of the month te me ba sa me ba be kan kire ene da so a wo wo bebre nipa ya wo ni ene da so nyame ahoden ne Nyankopon tumi etumi ye bibibia ena onyankopon ahoden enti bibibia so etina asem so enti Nyankopon waka ne ho tam se obebo enti me no ka point me no pe ho asem still there is hope for you and it da so wo ho emang point 1 Yenkan Jeremiah chapter 29 verse 11. Jeremiah chapter 29 verse 11. Still there is hope for you. Wa wo hwe me a wo tie me ene da so e wo ho man. Odifo Jeremiah ngomati adue no nkono chichemu du baako. Na me de menim adwenko a medwene mo ho medwene wo ho Awurade asem nie asomdwie adwene
asundwe adwene na enya bone de enya bone de se me ma mo awie pa se me mema wa wie papa ene enidaso amen ade baako a nyame ma ente ase eye ohaw aso nyankopon bo wi ase no nyankopon de ohaw kan ho enti o kan osankafo nwoma timiensa inyi mu baako no ose bibibia wo ne mra onyankopon ahyehye no osoro we ase enti ye wo bere papa ene ye wo bere bone enti ebi a wo hwame a wo tie me bere yi na ye bere bone ma wo ne nyina ka barabɔ no ho enti nyankopon se ono oni ma adwene ko a odwene wo a wo hwame a wo tie me ho ose eya asundwe adwene na wo ma wo ose obema wo awie ye papa enti ahyase ne nya den se awie ye. The beginning doesn't matter. Ahyase no awie ye no na ya asem no enti ochena ne na de kyenye na ya asem no ene de wahu se ne esete ye mu bebere ye hu wahu babibi a ekọ wahu babibi a wo de container asie emu nwu nyina wakenka onima no anso so no ochena ne de unim de besie ene onyankopon na obo wo no ka kire wo se ochena no obema wa wie ye papa ochena no nya musuo ma wo da enti wo a wo hwame a wo tie me a enanuema mu aye den eye wo se eni da so asa me ba se me ba be ka cho se ebi to nipa ye frɛ ne se Job chapter 1 chapter 2 Bible say emframa boni bo Job enti ebetimi aba se bre yi eye emframa boni bre mu Job manyina wuye Job ajabade nyina frɛ ne nsa aso nyame a Job som no de na onyankopon no nim se obese abeye de kyɛn de Job anya no ama no aso na Job niama atwa ne ho ahia ne nipa nyina atwa Job ho ahia no nim se Job awie ya aba enti Job yire kan kyerɛ Job se onyame na osom na anopa osom na awia osom na anadwo no nyame no wantimi amoa enti dome no na wu ɔno anka ne namfofo eba ebesere no ka kyerɛ Job se bɔne bi na wayɛ ɛna ma ɔhawe aba wo so pa nyankopɔn akyɔ na nneɛma ɛtoto no deɛ ɛnyɛ ɔkwa anso mepɛsɛ meka kyerɛ wo a wohwɛ me ne sɛ ɛnyɛ bibibia na ɛto nipa ɛnyɛ ɔhaw bia na ɛto nipa na ɛyɛ borɔnsam ɔhaw bi wɔ hɔ a nyame hyɛ da ɛde bɛtɔ na ɔno Awurade afa saa ɔhaw no so ɛde ahyɛ wo animonyam nti woka John chapter 9 verse 1 ɔse yɛwo onipa bi wɔ anifrɛm ɔforo maame yɛ mu ba nyina n'ani afira ɔba asase so ohun adeɛ da na suamfo no bisa Yesu sɛ bɔne bɛn kura na ɔmaame ne ɔpapa ayɛ ɔse ɔmaame nyɛ bɔne ɔpapa so nyɛ bɔne na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno Nyankopɔn animonyam ɛbɛda adi enti me no kasa sɛ nyame na wosom no no ɔse onima adwene ko a ɔdwene wɔn ho adenti na wotie nipa na nipa ka kyerɛ wo sɛ oniama no asɛe abrabɔ no nyɛ yie biom adenti na wotie social media adenti na wokɔ TikTok na wohu nneɛma ɛkɔ soɔ baabi bi a nipa bi abrabɔ ɛpagya wɔn wohwɛ wo classmate bi wo roommate bi wo business partners bi ɔde wɔn hyɛ adwuma no ase a sɛ nneɛma yɛ yie ama wo a ɛyɛ wo sɛ wo deɛ no asɛe Nyankopɔn sɛ ɔde mmere ɛne nna ɛne ɛnade nti Job nneɛma nyinaa hwere no no ne nan foforɔ no ɔmɔsere no no ɛdurom Nyankopɔn mmere no Bible sɛ Nyankopɔn ma Job nneɛma no nyinaa ɛmmɔ ho mmienu enti wo a wohwɛ me a wotie me bɔsome na aka mmiɛnsa pɛ ebetimi aba sɛ 2025 from January to August nneɛma bi a woyɛ nyinaa anyɛ yie ɛwɔ Europe hɔ ɛwɔ Asia hɔ America hɔ Nkran hɔ Cape Coast hɔ Takoradi hɔ Kumasi ha kuro ketewa ne kuro kɛseɛ no mu nneɛma bi anka na w'ani da na anka wopɛ sɛ wokɔ aman bi so ka wokɔfa nneɛma bi onneɛma bi alɔkɔ ɛno nkyerɛ sɛ bɔsome mmiɛnsa aka yi ɛno nso ɔbɛyɛ saa bɔsoa no gye Awurade wo Nyankopɔn di na ɛnedasoɔ ɛda so wɔ hɔ
ema yenko Roman for woman no na yentie de onyankopon na masomafo Paul so e kan kira asafo no Roman for ngoma eti dunum chichemu dumiensa na anidaso onyankopon emfa gidie mu anigye osesen osinyankopon na wosom ne din baako ne se anidaso onyankopon ka kira oni ohwe wa oti de owo nchen ka kira se nyankopon ne din baako ne se anidaso onyankopon oh ma uni gidie ntu nteme nka nyame na wosom no ne din baako ne se anidaso onyankopon Osofo osesen na nidaso onyankopon emfa gidie mu anigye ne asomdwie nyina nhye moma na mabro so anidaso mu ho konkono ahoden mu hallelujah amen bebre nim nyankopon na wo som no sane osete what ni din kaka se Abraham nyankopon Isaac mu nyankopon Jacob nyankopon de wonim fa no ho no and so catch Abraham say Abraham according to Genesis chapter 12 free ukromo free Mesopotamia ho free papa terra fie na kwama na mamu ho na meyi say me hyirawo me yawo ni pakese me yawo man kese na Bible say Abraham free ho na fa ne yire Sarah na ne wafa say Lot edinechi na Bible say Abraham die tutina Abraham kotena ha niama nyeye Abraham kotena ha niama nyeye kamenu mienu a kan ya bemu bebu aso Abraham nim say ni pakona wa hyebo no oye enidaso nyankopon be say osom enidaso nyankopon yes wo nyankopon na wo som me ne wo na ka say oye enidaso nyankopon Genesis chapter 15 na Abraham ni ba aso na nyankopon kasa kire Abraham say na sefo bedoso na obedoso te se empoano anua aso na nipa na ye kana asem no na oni ba me pesa me de nipa ye friend say adwiri bi hye wutim say wo to wo yesikani o ma bedoso wo benyina che wo besisi adan wo beboabo ahiafo wo beboabo anyanka ewo mu ebepie enti ananu Goliath according to 1 Samuel chapter 17 Goliath okuta akode egira David enim say David ene metwa wuti na me de wonam ama no ma mekun aso na David nkuta sekan David say wo de wa bosom na eburuburu medua ena wo say na wo bekum de me na mama teben ewiemo no ma meme de asafo awrade na oye enidaso onyankopon no meme de ne di na eba wo so e wom sa me nkuta sekan wo me nsem de aso nyankopon no otumi ade nyina nti ene wo Goliath mekun na metwa wuti aso na David nkuta sekan we na kire ne daso onyankopon no David kimi twa Goliath ti anasa wantimi ndwa na sekan no na sekan kuta no onyankopon san de ono akasa na tamfo Goliath no sekan ene de man no a odi twa ne ti ene Awurade beje watamfo ade bia no amen Awurade de watamfo sika bi beba ho amen de wasole etia wache enche onyame beje ede ama ho o unigidie na asase a yefa ne se Kenafo asase ne Yabusifo asase no na ni party so aso nyame jesansa ase ni nyina edema Israel for enche Awurade beji bebi ama amen sit down me no kasafa enidaso nyankopon adenti na wuso obo ha opese uko Europe wentimi anko uko Asia wentimi anko uko fanuoma bi wo China wentimi anko obi pese ko ware oye engagement bi obi hwe me obi tie me Bible ne aware ho nneoma nyina aka bag mu they say na no ko hwe ye no ahya se ye ko na no nkire se onyankopon kura bebie kwa ama wato foforo afi na foforo kura ye den aba afi na invitation cars no foforo kura ba tete de no kura ye kolo na Awurade be ma wa ye wedding bi a invitation card na order be ba no ebe ginsem sana nyankopon aye ne de o pesa o boabo asika bia no se ka o de koto card dem
and so sika ne hye afa na car papa eba wo me say cars no kra eba no kra enum fu abiom te say kra electric cars asan aba enche kra onyankopon ebebie kwan bi ato ho ene da so onyankopon ade bi a wasu ho ache no onyankopon de be ma wo. Amen. Onyankopon de be ma wo. Amen. Me say onyankopon de be ma wo. Amen. Onyankopon de be ma wo. Amen. Me nu mie ne yasom nyankopon na oni nipa hwambo. Enti Genesis chapter 50 waka kire Abraham say ewom se maka kire wo se obeya oman kese anso wasefo bekọ akoye nkoa e obi man so na ka Abraham hwe se nyankopon beka se omobeya akoa for just 5 years 10 years 15 years nyame bie na no a wase wasefo beya nkoa for 400 years 400 years. Now say after 400 years, you know, me nyame me ye ne da so nyankopon no me de basa den e be wura misrim na me kwa koyi wasefo na omo ba omo de ahonyade bi enche nyame betene ne nsa. Amen. Me say enche nyame betene ne nsa na. Amen. Oso ono otene ne nsa no e wo ni brem na se otene ne nsa wo ni bre no mu a ose akudie biara ebusia bone no me ebusia ye nyini nche ebusia ye nware ebusia ye mie bi enwuma ebusia ye woni companies ose otene ne nsa no ma wa sa bre no wo na obedi kan wo fie ho a obe woni estate obe woni companies obe sisi adan na wo sisi asore dan amewrade woni nipa bedi ho adan se wo ye nyame ba nipa be hu suban nipa be hu ni yoye obehu nyame yo wo mu na yaka se ebusuan die na omo nsuma awrade na papa we ne made maami we ne made wo omo de omo ye nyame de a ena me se me ba se from January to August 8 month mo bebre ni o ma nko yi amamo and so from September ekodu December no mo bebre ye mo boso mi o. Amen. Mo se mo bebre ye de ban mo boso me say yes nyame a oyɛ te asefo nyankopɔn ɔse menka kyerɛ wo a wo hwɛ me ne sɛ no menka oni nko a ɔde ne ho to onipa so ebi ɔde ho to ba bi so ukuru bi so wadwuma yɛni bi so wadi wo hwambɔ enti ɛyɛ wo sɛ nyankopɔn de oni hwambɔ enti na nyankopɔn sɛ mfa ho to nipa so na nipa bɛdaadaa wo nipa bɛka sɛ ɔkyena bra obe friend no na ne phone no ye switch off and so nyankopon bre no so a nyankopon bre no ye dan eso a se nyame bre no so a yade a abetra wo so mfinhia bebre yade no nyina ye dan etwane Job yare ya akodu bre bi se Job ntemi nkoda dan mo Job ti form dotiem na ade ache na ne ho eporo na ne ho eye den insusu sa nete anso de na esiye Job nyankopon ya de sabre no duriye no Job yare ni nyina yerae minim yare e hawo yare no betu ayera minim ade bi a usu hu ade bi aye den awrade be yi efiri ho. Amen. Nya onyankopon mu gidi nyame na wosom no yo nyame o nyame na wosom so ye den na no ose na bibi ye wo nyankopon no yo na na enhwe nipa enti na no oka kire Moses se oman no sundodo ni nyina ne se oman no hwe wo na chi a atamfo don no ba oman ni hwe benkum a na bepo ohwe ni fa bepo ohwe wo na nim soso a epo kokoi ena wo anim yi anso de na ka se mo de mo hwe nkwagye a ewrade wo nyankopon no de nkwagye ba o ode ogye ba o se mo hwe de ewrade ne ba be se hwe ewrade bosom yi hwe ewrade bosom e wo ye nim yi hwe ewrade bosom a aka wa afimu na ewrade be hwe wo anim nyam. Amen. Lamentation chapter 3 verse 24. Kwadwom etimi yansa chichemu aduenu nan me class
tie to bo asepa na ka ose me krase Awurade ne me kyɛfa Awurade Nyankopɔn ne me kyɛfa ɛno nti mani da ne so ara enti mani da ne so ara amen enti me bisa wo se hwan na wani da no so wani da sofo so wani da odifo bi so wani da sikani bi so obedi hwambo Awurade ena ma wani na no so de wa ma won kwa home a ode home de wa yi wa frifidi sumfo afidie num okọ wo na yeso nioma ho de to mu bebre busua bi a ye wo mu tum na busua no mu oden Nyankopon na watimi aso mu frɛ busua mu oden ena wa fra won toma no wa hye won paboa no ena wadi wa akodru ma poma bi agina bia no sa Nyankopon no de aka no obetimi aya na se wontimi nye onti ase mese onti ase nyame a oyi wo firi abusua na efi obi eni ho owo television ena me pese me don ko wachi kakra mese nyame a oya dan oyi wo firi abusua obi eni ho owo television jese okosere obi TV na wakohwe na okoduru otimi hwa wo na ase na waka kire wo se wonware ye enti o ma wonhwe TV no na okọ sa nyame na otimi ma wenne bedrooms na wo fi ho nyina TV bom oho bi bom bi bo kitchen no sa Nyankopon na obetimi aya na so ntimi nye Nyankopon na o maame iyamade nyina na mu yusu ja singi wurum atakwa me dan a empoma ni ho singi wurum enana Nyankopon na oma abusua na mokosere obi nkyɛn na moada saa nyame na ena watimi aye dan adomo ena hwɛ dan ne bebre deda ho a nipa bi anya dan enem o bebre o ni flat o tetere bedroom flat mu a edan ne bi wo ho bi nem wasi wo self contained watimi a rent Nyankopon na ma otimi okodi lie so person udware a obu okro person obo wa broko hye adwaye ho a ompie da na wo frɛ no sɛ akua yaw me ye leto na ye ntem na me so me madware enne sa nyame na enne wankasa wo dan na wo hyem no wo adwaye nyina ye dan ehyem sa nyame na watimi aye saama nipa da so adware wo sa adwaye na ye sunlight no aso wo de Awurade yi wafi ena me pese nipa to da atiye ma nipa refi no ho hwe bra wo ma me bra ye hwe bra wo papa bra o papa bre chen wo papa ye adwuma den chen wo ma me ye adwuma den chen anso be bia wo waduru yi wo ma me ntime nuro o papa ntime nuro we na kire se Onyankopon one wo ayeden etiniyi twakompoko wunchi kohwe Bibia nyame de basa eden eyi wo frie etoda yakọ nkroketuam ko wunchi kakra na kohwe ena won so timi ye aduane ma udi ma ne kama mu kohwe egu o yam bebre fia na mu be motrem wa mantam aduane ebesa agya wo wa mantam aduane no enso wo so nyame na enne wetimi amanwema ni bi wa hye fridge mu outimi yi bi tugu na ye akai empobo bi na atade bi odi cost and 7 akai na hwe osuku bag bi ana ekuta wo mo bebre polite bag na o bag gumo na bi atete na nsuo to na hwe o ma hwe school bags ka obe ka amen kese pa mera mo bebre Awurade ayebi Awurade ayebi ema dia wo hwehwe enne a wonsa nyanka ye no ema ne nkire wo se Nyankopon timenye tajamia timaye we nyina ma wo a de aka no obetimi aye anaso timenye obetimi aye ena me pasa me no ko loka kakra
Mo bebre kura o trem kura na light ni ho. Na thought that crazy insan. I thought that can you shade ni teme bo na di bobo. Nyame hira say unim ade e friend bobo. Wa unim bobo me kire o. O ko kanehye ho na o ko malaka ho a enwumran de omo ton kra dokro na omo soso sisi table no so on na friend bobo no. Na ya so na ye de esi bucket mo na ade be kye no ohwene mu nyina. Ene wo esi bo wo dan mo esi bo ho esi bo corridor mu esi ebubo fie ho nyina. Na wo so na okuta cell phone na wo di lie communication na obi to bicycle no abefra wo se wanya ko oso afra wo afafra wo beduru ho no yase watwen wo so wa mainti no okọ. Ene ye woni pa omoda so phone oni bi phone you want for they don't have cell phone, they don't have na your phone ekuta keketeme ware oba iPhone 16 Pro Max eteme ya oba ho ade bo a phone ekuta ho no etese obi dwetre o ka akoba ba akokora ne bo sen o peja onsa say Erade me da wase. Oh can be my rade hu. Mo ne makwa. Mo bebre mo ne madeko de. Se eyesi a wo hwa wayi ntoma ni nyina nya je se okosere obi yi ntoma na ode akọ. Wedding be ba. Empoboa no bi wo ha kwa nipa na se wo mfa ma. Obi sere bet nyina. Anso enne on bebre edan no ade ya fra ne san wardrobe ni nyina ya ma ama bag no bisisi forma wa pack ya akosura ontimi on se urade aye bi ama hu se urade aye bi a wo hyedem a wusu wo hyedem a asade nipa bi aka kire wo ni ntia no na wo tie nipa. Oh, Shenipa. Mamma can't say, a shepherd will be at the Nadia by and she'll be share ratting and couple. Meaning, Mamma San found called the next point. Not an MFA, Master Number. The next point hope in difficult time. Mumbre, more point in El Drusono. And then that's why I will be born near a tunipa. Obo abre owo ya brebone pa ma. Hope in difficult time. Obo ha wasua adwuma pon ho. Oye. O bibia bi se awasaka wonya adwuma so adwuma ma. Obi hwe me obi tie me certificate no wabo modern akọ school. Okuta PhD. Okuta we anso so adwuma ma. Obi ya ka ahofa no kuta wotimi gina hwehwem na watwa ahosa ate wahwe woto wahwehwe no mu wahwe wanim ahwe wachi se na me ho na anya fa na upi abonte obi amfrɛ obi hwe obi tim ni nua nketo nyina ware agya no ente to do no ho puno mu na wosu ana me pesa me ka kyerɛ sɛ nyankopɔn de mbere obia de ne bere bae obia de ne bere bae asase so. Ebi de ba no pa, ebi de ba wia, ebi de ba na cho. Obi hwe no obi tie me. Adwuma na owo mu no wa bre bibi ho. Ohwe se ka ye didibia bi be hye ne nsa. Ebi asal dibia no nyame nim se ye de ma wo be hye owuo, wo be hye amane nti Nyankopon na ka se o ma ye mfa sa dibia no ma wo sa bre. Nti wo ye nipa nti ye wo se ye ba watrimoden. Nyankopon onye mfomso da. Mese Nyankopon onye den. Ose na bodie ni nyina mu eye na ye papa. Enti wo a wo hwehwe bibia na wo nsa nyanka ebia wo pa ye funde ba akopa wunya. Watena so de dem abompa ya che. Mo ana no Friday munya akwanya ene ye som wo SOMPA TV no so na hwe adanse aye di nipa mienu frɛ omaso no ma pe ba che anso ye ba SOMPA yi
by money assume be some money assume 3 months, be some money assume 2 months was so. Nipa mi na friend say omonye nyam. E be say ne dey 2 months, 3 weeks. Ama for frefre obi say na diabetes ten so eko. Obi say no wakoma ya de one e bon pan insure your boss o TV so eko. Obi frey from Europe or say ono ankasa no nteme na for the past 3 years or the neuro so ono maduro and so ene or so ona wiada for the past 3 years and so ne yesha se bon pan e wo TV so keke this ono maduro biom oda na wada awia oda bien na me pesa me ka kira o sai ni pa na ne mmere na enso ye afi na ne mmere na ye den aso e wo mmere na aso wate me check ya wa wo hwame a wotie me wo nso mmere na ye den me se me ne wa wo hwame ya wo mmere na afi na aso wo time no afi na aso amen hallelujah amen bien na wa bo ho pa ya che ye wo se wo nyankopon temenye Abraham na nyire sala breduru ye no onyame soma obofo se monko Abraham fie Abraham na ye sara ofie ho na obofo aba eno program na ye baba ye no this month aka 2 weeks according to Genesis chapter 28 omo ofie ho na abofo na aba chia wo o se next year afese se ye be san abetwem ha ye beba no na sara wo yo oboni oya aberwa no na bakuta next month ochena sese posome sese afi sese na de osere wo no obesi ni ti ase amen wo wanim na se de ode bibi sere wo no ochena sese obesi ni ti ase wo wanim amen de ose wo wadwuma na agu no onyame bebie nyuma na afi na wo nyuma no ba be doso na ye de omo de omo nsa betere wadwuma so aka kire ne se wadwuma fofora wa bi we eye wadwuma etoso miensa na kese pa ne de eniha enche kwara nyame a wo so no o tumi adi nyina ye no oyesusu mane ye den fe Erade nyama oposumi amen me say erade nyama oposumi amen erade kai oposumi erade mie kwan no ma oposumi erade nkoma oposumi erade mie kwan no ma oposumi amen Psalm 42 verse 11 Psalm 42 verse 11 enyom aduanan mienu ne chichemu du baako mekra aden na waboto se na wusi apene mimu wo mu fa wani to nyankopon so mekra fa wani to nyankopon so na meda so mayi no aye se oye manim boafo oya de ben manim boafo oh hallelujah ene nyankopon ente to da to hu prum na ka bibi kira wo ka bibi kira wa ankasa okara ka kira wo kara ente David say me David mi na metenase menyina che ta ye boni na wo so no ka kire oni pedua no na ka kire ho sa tanfo ya enkosi aga omo kwa abayi yo ne wo kọ omo ye meetings e fa ho ka kire woni pedua se meetings bie ni ho omo ye betimi aye den agina da enso won ema wo huhu nto wo so na de wo som no de one ne nam no oyo domberima me se de wo som no ho oyo dimafo nyame ya wo som no oyo kamafo te ni penyina powa wase menka ncha so no de ompo wate mani penyina na ne atrofo na wo nyankopon no ono kwa enare nyankopon ya me se asofo ame wasama ya me ka kire wo say Yesu ba asase so no Yesu obe move with multitude etoda yesi Yesu amani pa aduane adi over 5,000 3,000 4,000 people a man nkora nka ho anso so yenhwe nipa no eduru baabi na saafo ni nyina afri Yesu abarabo Yesu be oni asofo maako 72 according to the Luke chapter 10
eduru baby na asofo no nyina akọ na beka asofo no 12 na aka no kra Yesu say ni gidie wo mu bi na Yesu ebisa 12 na mu so mu bedi mechi ana mo besan yakọ eduru baby Yesu oyo nyame ba ɔse akraman wɔ abɔn edidam enuma wɔ mprebuo edidam na onipa ba no onifa kompo a odi ne tipo yɛ den eto sɛ we nyina Yesu be fa mu aso ene ye po bia wanya numonyam kyɛn obi bia wasase so a ɛyɛ Awurade Yesu Kristo edifo bebere na baayɛ asempakanfo bebere na ba asase so aso we nyina wu kɔe Yesu no wu ye ne nansa so no osan sɔre wadwuma na awuo no ɛsɔre ɔma na awuo no ɛsɔre wapɔmɔden no ɛsɔre wɔhyɛbrɛ no ɛsɔre wɔsika no ɛsɔre wadeɛ biara asɛe no ɛbɛsa yɛyie amen ɛnɛ meba sɛ mebɛka ne da soa sɛm akyerɛ wo bosomi hope in difficult time wama ne hunu berem bere a nanka wo hia obi hɔ mmoa nipa no mmoa wo ɛwohwɛ benkum a mmoa mfiri mba nifa mmoa mfiri mba asafo a waso watere mu akyɛ so mmoa mfiri mu mba ɔse ka bebe kyerɛ wo kra enti anan no na atamfo atwa David ho ahyia David sɛ mekra ɛnkyɛ kora Awurade bɛto pono ɔsaa nipa bɔnefo yi nyinaa anim wate mekra me David na meka kyerɛ me ho saa no sɛ David ɛnkyɛ mekra tie asɛm a meka ɛnkyɛ David nyame bɛto me pono wɔ matamfo anim Awurade bɛma me David me kuruwa no ayɛ ma overflow amen tawa nsusu da sɛ wo bag na atade bɛyɛ mu ma wardrobe na atade bɛyɛ mu ma mekae mo a awadefo bi a mo wɔ ha mekae o check bi a wokɔ aware ha na ɔde kɔ tete opanka bag bi no ana wurafi anso ene hwe bag no ye hyehya na akosi soro bag no bi kura no wo pese wo to zip no mu a emonye dan ento ya wo necklace ya wo wristbelt ya wo watches the diamond gold when I oh asa oni dama enti difficult time na wa bi adwuma obi di bibi akogwu adwuma no ma se adwuma no egu adwuma no yanto ade wa invest opesika wunya obi hwe me obi tie me nioma bi asai eno nkyere se onyankopon no oni ho ade anoka na Isaiah osu na mojamu ono nenam oh kama minti aden Bible scholars ni dem osu na mojamu ono nenam sa wona mesubontin no mu a amfa wonko enti wo sabre dia unam ojamu wa wo hwe me ame no na ekasa unam gyanum unam mesubontin no mu o se men kan kira wo se o kan ho enche kwara me se enche kwara wo ba ba yeden wo ba ba firim the born in seminal Erade bema wa firim 10 Hebrews chapter 10 verse 23 enche na me de nyame asema ba wie Hebrew for ma ti du chichema duanu me yansa moma yenso anidaso asem a yegina so ka no mo pintin o se ene ensema wo hwe me e wo TV so Facebook wo hwe me wa sorry dem wo tie me wo radio so o se sa anidaso nsem a me kan kire wo enne on the 7th September yi o se so mo pintin na it shall come to pass. Efri say onokwafo no ne de wo hye wo bɔ no onokwafo no de wa hye wo bɔ no onokwafo no ne de wo som no no yes me kan to sa kyerɛ me sɛ na Nyankopɔn te a wo betimi a kyerɛ oh ada woni dama on te men kyerɛ ono no oyɛ hwɛ ha ma Herod fan krante or the sha John the Baptist na was saying fan krante or the sha Yakubuti na asafo na boto and now asafo bu hwe me otie me say wa boto we say ade a si asafo no mu ade nipa bi aye o wade ni bi hwe me o hwe de wukuna aye wo de o yira aye wa
papa waye ni nyina wankae baako mpo waboto asafo no botoye asafo no ntime mpie onyame soma obofo baako pe just one angel waso me nyame be soma angel bi ama amen na angel no obekọ wabusuafie amen obekọ kurom ho me se obekọ baabi bia nipa bi hia ye meeting omoye abeye meeting baabi bia nsuo bi river god bia nipa bi koso ko yi mpaye bo udin ka no mensem koso no onyame be soma obofo ama na akọ amen afa nipa bi aya wa acha akodu se wase wo kra no osuba bone ena ma onuama asai ta na wasan ka to so waye wawie no wasan apa bibi de aye den ato so onyankopon no ene da so onyankopon no Jesus wase nsem a me kan kiro no som binti de onu nyame na eka nipa bi aya wo ho okuku seku jaomo na hwewrade ase ene nipa bi bo wetrimoden nipa bi mpa ya wo bo nyina se kade be che na ka wabubu da ho a wonteme nsore me ka che se onye nyankopon yo hwe Israel so no ontonko wonna mu bebre ne wo ko na ye so ene da ya wasoso nye da ye papa kora anso Paul se okuye da se ogwama anso ade beche no da so tiase unwu na obetena se amen na obeka urade ameni ye oh Jesus e de akere ochena na oka urade ameni sha ho de o se and that one nsem ya meka akere wo nei it shall come to pass. We should hold on our faith. Asafo to aso wo ho a mpacho esi esanti mu bioma asafo no nti mama yenso anidaso asem a yegina so kan mo pinti mama yenso anidaso asem hope ensem a mekan mama yenso mu pinti efri se onokwafo no ne de o hye onokwafo no ene de wa hye obo no ene nipa bi so o show kakra ma hwe omwa tana be ade na wo ye na be sei nyame be boa wate mese nyame be boa wate amen obi a wasa ka osan no sika kakra bi ma ho fanya ade o wo bi pa so so mfa ma mese nyame be bokwan ato ba bia oh Jesus ani na nyame be ya ma ebro be na adwen se obeba be boa no obeka kire ne se oda na se ya wo hia ne moa ebi si wo Bible Jacob esesa nuama emfruma na ntwe so de koma ne nua twan eso na omon kan che se nuama we nyina ya eso de ya na ka kire nse ne nua Jacob enam kwan so ba o se ko ka kire me nua Jacob a wa hamme efri me mofrase wa je me mpanyidi efri me sem se nuama o de ba nyina me so so awrade ayeden ama me bi die mu no bi hawo die mu no bi bo wetimode wo ho ene prenso obo wa na wo fi dem ha akokra de obedie mpo wa de obi tie me obi hwe me ya bie school fees kura no o dwene ho ko school ho ko authorities ho ko sere wo so mo ma o mere kakra na obetua school fees na ma mo onyankopon be kire aboa kura o de ne be ba afode no o renta so oni landlord nkasa so o ma o mere kakra o sere no obetua enkun ho enya ho bone kan sra sam kira woni padua ka kira ho sa nyame de o ba asase we so ma botae e botae nti awrade de o ba ye no botae no babam onyi gidie za babam oni gidie media mi wo gidie ma ho yes mese media mi wo gidie ma ho amen media mi wo gidie ma ho amen injira eba amen enibonyamo ba amen awari ba amen ejuma ba amen sika ba amen business ba amen efie ba amen mese niama papa ba amen na eya wodea yes enche ka bia obedemo no oh Jesus obeji ni pensem mo bebre nso so enche oba ba be hyew animonyam bia ebe buru adwe ne nti ase so yes
media mehu and a me de show crying. Yes. Me no obana oko Samaria kurunum na ya adwene. Oba no koka sa wo hia Messiah no. Na Messiah na ka. Na hinta sam nyina a kire na omo ko hwe we ni Messiah na kromofo na omo say oba jai. Na yedi yeni ehu. Ne de papa no ye no. Enye de okan na de adwuma de yeni ehu. Me de mani ehu. Be ka cho say wo enche. Amen. O say Habakkuk say twintwan ni na se sa Daniela. Oh Jesus. Chana becho. Yes. Na enka. Yes. Wo de wani to bibi so this year. And ade na say. Oh. And na wo da wo na. Obi hye wo bo. And na bo hye na say. Wo hwa. Just say eya wo say ko wo mpo a. Keye. Enum ewudro bia. Enche wo ho akomfo. Or say the later rain shall be greater than the former. Now when I catch us John chapter 5, Cabrante na wakotra be sadano. Also mo ho nyina nim ne se. Abrante we do no de ayaresa no de enso no so da. If say watena wa che. Yesu duru ho na news na ba say papa we de wa che wo be sada ho. Nyankopon o chose che ne be che. Na kapa de o ka kire se ene de ya enya o kina ene de ya o yi o kete o sole anante. Yes. Na wakofie obu a wo free hakoya ene program message ba wiye na Jesus Ewrade be ye bibia ma. Amen. Yanko Isaiah na memfam Isaiah chapter 40 verse 31. Na wona otwen Ewrade no. Wona otwen Ewrade no. Benya hoden foforo. Obenya hoden foforo. Oden taban be foro sa akode. Oden taban foforo be tu sa abo akode. Obetu mirika. Obetu mirika. Na omre. Na omre. Obenante. Obenante. Wa. Na ompa bada. Ene nyame asema me de bra se. Ene nyame na odi wakodru the 9th month no. Enche. Me show boss nyame besesa wo location. Na won kan twere sem no. O se asofo mpanyimfo tenase. Ena oye meeting. Enya bronsamfo nya akomfo. Asofo mpanyimfo na ye meeting se yenkum Yesu. Ena wura Kristo asafo ahodo mu. Asole omo so omo na omo ache. Tie nipa bi yeti asofo bi mu meetings ahodo omo ye. Ensole mpanyimfo ewo youth no mu hu. Na mo ye onipa na ye meeting say kwan ya ye be fa so ye mfa nyansa so say Yesu ministry na ye nkuno anya metesoro na ohwe ampampa omo succeed omo chi Yesu ekum no omo kum Yesu wie Yesu nyankopon ma abofo firi soro ene bai abofo no benyane Yesu na emra Maria mo ko so mo kwa akohwe da no utie nsam abofo no kan o se Mary menim se Yesu na okum no no ono nti na mo ha ta mo ba be hwe no anso onyankopon asesa ne location ene oni ha biom wa sore mo ba hwe bia mo de no to ye enche Ewrade be sesa o location ene wakọ han dan bi wo baabi o ya abanya dwuma bi wo baabi o ye obi adwuma bi wo baabi nipa bi tan wani nipa bi solitia o nipa bi how enche ya baba be bisa wase no ya be kan kire nipa ne se wasi fufufuro wanya adwuma fufuro enti ene uni ha ya be kan kire o se o sister yi dan na o hwehwa no brother we the hotel flat we mo oni ha oko Europe oni ha oko America oni our state way oko different state wanya promotion Ewrade be sisa o location Ewrade be sisa udi Ewrade be you every baby bia owo Luke chapter 1 verse 26 Ewrade soma abofo ko eye Galilee kronomo ba kwa your friend say Nazareth ako oba bia your friend say Mary anchen Mese posome nya wo posome wate afi nya wo posome wate